You obviously, you see, you're done here, so any answer of phobia each. Nka asem we may come was in the sense that a bra your tea say you can't say, oh, it was a parliament, you used to be near the amount for being put about team because it's just because of say, Asante Casentino, do dona, sorry, it's on the boetia. She has you, but Oko Parliamenta, O be all parliament, beatitude, O beatitude. But and I'm saying, she Cassana, Asante Casentino, do dona, so it's yai. But any other sorry, I say. Chinese, Chinese kasa and ye ba bechile we school. Hwɛ image na da me nkyɛn ase na me da to no. Wokɔ Ghana web page a ɛda hɔ. Yes. Ɔse Central Region. Central Regional Education Boards a wɔ hɔ no. Ɛna ɛde saa nsɛm bɛto dwa sɛ Ghana education ankasa yɛ nhyehyɛeɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de Chinese language ɛba Ghana schools no. Instead sɛ nka yɛbɛdwen sɛ dabi say technology and I say technology kɔ n'anim wɔ wiase. Nti kwan bɛɛ so yɛde yɛ kurom kasa ne bɛkyerɛkyerɛ yɛn mmɔfra no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ ɔmo yɛ biribi ɔmo bɛte aseɛ instead of say yɛde Broni kasa bɛkyerɛkyerɛ wɔn. Patro ti asɛm yie ma mba. Nti obi te nkyɛn a ɔse oh ɛna Broni kasa ɛyɛ wote Borɔfo ɛyɛ but wonte wo kurom kasa a woyɛ biribi akora a wobrɛ. Nti like me te asɛm wei no I was like how meaning say bi na ekosiada wan kwa sorry ebia o fie ebia kwa sorry ko baba betie story for adwen kyerɛ me comment section one ebia because me free ha me share comment section nwa say what say ana say what say Ghana aban ade a ho hia ne say or the Chinese language be ba me hu and I was shocked how this is not clear to me and you fine say what say Chinese language and maybe more friendly local school but not here from here how ebusia share Chinese language in man. These people were doing well. What is this? Chinese language, you have on Ghana schools. Okay, them bullshit when they happen. Whoever brought this idea up for Ghana no, needs to be fired. USA, China over $800 billion. Omukran has the US for starting Chinese language. Ombabe overpass yourself, underload me numa Ghana no. Yeba besu omokasa. Arrest whoever brought that idea. It's a stupid idea. 你好，我姓钱，我叫钱颖。大家好，欢迎来到 Language Review。我叫 Language Simp， 我是美国人，我不说中文。There is one young woman in China, that is one waste of time. You go school, you see, you kwasi asemsa. You team ko drabi betu board so 229. We yin number who free. Na say ye yin saba who free must speed be no di bedru kejetia. Kwasi asem ko na yesuya. Where from this? Yen ko Chinese language. Jiana, 你知道了没？加纳，非洲加纳。非洲加纳。黄金。你去过了没？没去过。你怎么知道有黄金？很出名，那边淘金很出名。哇塞 May I read the article no? The Central Regional Director of Education, Emmanuel Suman, Abusiani PSA Fire no, has announced the Ghana Education Service (GES) preparations to pilot the introduction of the Chinese language into the school curriculum across the country. We na yemani kusia obusia. They say we na yemani kusia. Ade Chinese oko China kuro ni mpomu a omo technology ni omo yi na omo kum kasa na kyerɛ nkwa. Now ye mofra no anase ye nwa no nkuma sua anase omo master anase omo try to like be in the system of technology. See a system I go said you say system dry mofra no so bi pick sa esu AI ni ade a ye mofra ni bitimi ye robot ni ade kasa mi na wosan gedi ye krom kasa no which was mastered anase ye papa kojo safo ne hyase ukọ ni machines o ye nyina ye krom kasa ne da so ye krom kasa na ye kasa o ka ni ma wo say yes said ye China for ne ye na nti ube kwa akoto China for ade no bo se brofo mpo no tro ya na China kasa ni gu ase wonti ase onye na sem ene die ye gye no atum
ye gye no mu atom na ye gya yen ye de papa na tom gyan areho yo abusua mi to ansem ne so a eye egya ko ni mu de obo sa adwum we ti mami Anya mi amema o. Ose tu abebi o. Mese anya mi amema o. obo ma yiru a opem so na enyumi eba ye no wa be kire mu de nti a omotena ase so ombe ye sa anwum e de ama yiru ye nti ni mu Opem so tumfo se tu abebi o. Ne nwom yi. Am se ba mfie be dunsia eni. Na ebere bi na agya ko ye ne se na yenya nwom enwene nwom kakra ma opem so. Asmate. Na mom ya nto na asante e beto ne sehi. Nti chiri me kakra sa na enwuma ye to ne sehi wanya kasa dia. Nti na wasa metwene enoma utumfo ba ye sabe na nimfie du menebu. De waye ene de woguso eye ane botaye sinani so eno na be ya enwum ne nyina enti ye de nhira ema na mo ye de kan ye homasua na sinani so wanye pensaman kunya se be bia madru me pese obi adru ho na de onni bi enso enyina no aduane enti medwene ye no ho ena afi de na ehia me pa so se urade be bo ne nkwa ho ban enti wenum ne no ma kanya me ne ma me twere sa enka ya no de ene metu aka se na yesu nsum asem enti kana obeto otumfo se otumka na ye emoja hwegu ne pakum visa na okon ayade a na esinani so ni nyina ne sa sante pedom enti na yehia asase kase a ye veteran so na aye nigye na waba de etoso mienu ye kire ohunu sa obenya ndomo a age so tete nipa ma na ye sa wa na fe de tanfo ba ko a kane no ohunu se na ye nipa no ene ohunu se de tanfo no ye ohia na ohia so nkonimdie a obedie no ye ntete tina ma umasua tima hwe sa no ma nyina ena ma me de enwene sa nwumi ema no mfie be du nsia ni kata men sha da kora ntena sentie na nrachi na me hunu se sansam de wo se nwom no ya san kai opem so na otena sesan tie na enya de katwa ya de a ano hye na me se Ghana any nye sa nwum bi se hu aye tete no ma no enema nema fo no nhyeda anso so wo mu a nyame di ahye won sase e bepani susu akora ye ni beje ho nti se me ka ho asem a na de kodi nti a ema ye sa nwum na ye eno ma na wotumfo ye enwomasua enipa ye die enipa nkoso ami Legon ana otumfo ba ho ami se be 1999 mo 2000 o mo si dan sika o di firi ho no mo ebre Legon ana se empanimfo ana wo wose yan fancy dan age so obi a oman wo oman ho abadaya na so oman koma se ne bread sika no be boaye nya no nko enoma bibire mani so akora bia na ope sika dia ko amaka memu sabre sika no nyeska ketwa anso ankasa mienu no yima no o kan se ni ma na ye me de pa o sika no ye de ama wo no enchiri ma atwan age ntemu koi nkoye ho adwuma na wo mo ehia mwa enso ye de apo sa ni pe na ne ye tonwom
ɛfrɛ no nipa mamasoɔ asante deɛ ɛfrɛ no asante nyame nti golden stool no yɛ ana obi sɛ golden stool ɛyɛ god stool nti ɛfiri nyame hɔ nti na wɔnwene nipa adwene na wɔdwene ma ɛtra nti ɛno na ɛka nyame a maa meyɛ saa adwene menwie mpo mɛnyɛ ho nana amofa akatakyie yi yɛbɛyɛ nnwom ahodoɔ ɔtomfoɔ nko ara dea yɛde ama anigye asɛm no sɛ akɔno na ɔnya saa seprewe nti ɔtomfoɔ sɛ tua na ɔde ka pɛ nnwom ana wasan ba biem na anidi a me wurade ma me medu baabi a na mehu deɛ menka na ne nyinaa ne sɛ ɔno ara na ɔkɔfa saa deɛ akɔno mfie bɛyɛ ahenum ni ɛna ɔde ba asante nti ɛnyɛ wanwan sɛ nnɛ wasan ba biem na wabɛhyia no na ɛyɛ ne dɛ yɛbɔ a n'ani gye ho a ɛnyɛ wanwan nti sɛ mobusa me a na kakra a metumi aka no na mabɔ me wura din deɛ mebɔ me mu ase na mesan ama n'akye afi me ma na afihia pa nti mɛfa akwanya yi so na mama no afihia pa sɛ awurade ma no nkwantenten nkwa ahoɔden wom na mfie wo mfie so na hyehyɛ ne botaeɛ esira ne so a wɔde boa Ghana asante ne abibiman wiase nyinaa no awurade ma no mmerɛ mu nti na kakra a mɛtumi aka akyɛ sɛ ɔmohwɛ yɛ dwa mmɔde mu a ɔbɔ ne adeɛ a ɛna ɔmo decide sɛ ɔmbɛyɛ nnwom wei de ahyɛ no mu nyam saa pɛpɛɛpɛ ɛna tie ɛna ebiem so no ebia na mede video bɛto obi kora ka kyerɛ m sɛ ade na wo video ni so saa ɛyɛ ɛberɛ a yɛwura ewie sɛ hwee ɔso senior high no owie 600 bed dormitory ɛma a wɔn no na amanfoɔ sɛ video ni so ɛna da me nkyɛn ha sɛ no nti hwɛ ne kɛseɛ ehu deɛ yɛwura ayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte ase yi nyɛ sɛ ebi asa ba copyright issues nti na yɛ a na ɛma yɛ video no ɛsa a whole lot of copyright issues ebi wɔ mpo kora na video bi wɔ no ma mefa ka ho asɛm a adeɛ bɛkyɛ wobɛkɔ ne a report wo yes ɛyɛ channel bi sɛ Hamburg ahemfie yes was striking me that yes yɛn nyinaa yɛ champion the same cause nso ɛtɔ da bi a ɔmo nhu ne saa nti sometimes no ɛyɛ a mofa nkyɛ me sɛ bi ɛba saa I'm still working on that may try as at now no may try sɛ build this studio kakra bi ɛwɔ me fie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi aba na maba ne yie paa nti mofa nkyɛ me any inconvenience biara ɛne nneɛma bi a ɛnkɔ yi biara ebi complaining about sound ɛne ade ne nyinaa mɛ working on that yes nti munya abotire ɛfɔ me mɛsrɛ mo mmɔden na mo subscribe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a me drop video bi a mo nsa bɛtumi aka notification bell no so ɛyɛ mmea so ɛbɛbɔ wo nkaeɛ sɛ ampa ma drop video ɛna ebi nso bɔ mmɔden di ho adanse akyerɛ wo nua sɛ ha deɛ ɛyɛ asante sɛm mɛsrɛ mo hyia me comment section hɔ na yɛmmɔbu nsɛm yi a mede bɛto deɛ meda sɛ ɔhwɛ makra